Afrifa ayo hine ya wo Kwawu Oframase Kwawu West mesinimu wa poyamantemu na nase wo hia impuntuo wo ne kro no so ne teacher and vocational training so no benya bie wo Oframase na timi aboa mansa no nyuma ama ne muso wo ne kro ne so Oframase Vocational and Technical Training School ewo Kwawu West mesinimu wa poyamantemu na sesei so kumpanifo echra senka ban sisi adan ne bi eka ho anka beboa pa amwatimi atete emebunu no ewon san no adwuma mu Adom Kasee amane boni akwasi dwamana ekọ honom no woni wo hino wo Oframase na yamoa Afrifa etwetwe enkomo no wode tu dwase nananom eje asase yantam ama obibia wo person na brazo hina mayebi ne mu maka school dan no obi padukura na mbaka mo abom se mbosi dan ba afọ amayane a ede aseda be ma se nti de esre wo mo se na meboa na ya Adom na school nkoso na school no ekoso na yeyi a oman no so ebe yeyi se nye krom afọ nko na yeji wo mi pe wo Ghana nyina na yeji wo aye utimi so mo bo mo moden wo yeyi aboso me kra me ensa enso o kaso obi mpamade ma se se o gina okra be ye onwanwa na je se o mu ani abre enwachi ena ni fahina wo Oframase anapokwe champon enso eni Adom Kasee etwetwe enkomo nsimse enwode etudwa bere konani nsu a tren na mpie mponche ne nyama bebre egu nsu no me nom no wana afọ nti nanane ni bani fo dwen ho no na chese nsem fata ese yenya nsu a yebenum a efibie nimu yare nkeka obi amba mu nti ya adwen se ebetu nsu